How sign book of condolence until one more fetch the bench. I have book of condolence no aha any sign or buy a CC. Now I'm for in the year round a child a share and Sebi Osha Answa table EBC Asante Franca ewo bonkum na esan wo nifa na krata wo ho a wo ba na watnase na watwe kama kunya na esi wo ye tuntum na dwa ho san se Asante manyina ene ani abre bia hweso won fa brafo din enko hunahuna nkofo okay fi se yewura o ya asomdwe hene na kasa kire yen o se me wa ha o me wa ha o wow bra wow eno ya semo e kasam enti se me wa sese amawosu ni se me nwia bi te sa dede na obeba sese abebe me wow oteba na menya bie mu anache se bibi boni atome abusunya me mai na ho akwa ba mjidi se twedi amponyanko padum bibia ehon yes yeguzo wa hobo am nyame yadom ochina na ahema na otweda amche na asante ma na amakuna de yadom otoso miensa na otweda bekoso ewo manhia krobi asante kotoko hene ahemfie ewo asante memo bujare eho ena na otweda na bekoso na edu se ya na woni a edidwumadi esunku wom ebehwese bibia bekoso asomdwe kwans no ye ben wo mo na kwan de mo ya sere aje oma no asem kakra na bibia ewiye twedi amponyankopon adaroba mabeju hero brani enchen bibi ntimesra mo no akwa na ono ada ne wadi acha hwefo bia na me bo a mo de hye makoyam fun so di kame ho na me ma na akwa ba ni ntu ebo asen twetwe nkomo hani nyankwada Joshua bro apombokote dumanko adaroma odi abedro ni e do body ase hero we mesra na wada ho wadi acha hwefo wadaroma odama Mediane komunipa diawuo bafo kofie duchu edum konkore amye o santehene ne santehima brani odawo mebu ewe sawoka sawoye sabio yewura kotoko hene ane na santehima ebrani a asechire ni se wadaroma odawo meburu amambrani amane kwan so no ene ebo santehene ho ban okay ene ebo santehima ho ban sabra me no kasempo a sabie buru abrewa okwa akura yi yene ane yewen no anopa awie anwumra najo da suom yenko yewo ha sabie buru na bambofo awuntumi nsan ye ho sabie buru ngasa okoye wura ho na okọ na hema ho sanity when I say metwasi ya bra na hema toy bisne da biam wo ha ya mo wenye sa efiri bra sabie buru na hema kwa kurade ye wo ha kopum sabie buru si ye wura be ma kwan na sabie buru ye jan kwan ye wo ha ye nko ba bia eno bebuza se mo wo ha dwumadi amudi wo ha nkasa ne se dwumadi be pote na amudi wadaroma odawo meburu e ka se bambofo ne se oboban na odi ya tu yi se be ya se bie buru se bie son obi mfa asokwa medane a chenchena sanity e bambofo pa ye boban ho na moni no ne ye boban ho sanity bamboy ya mo bo na mani de hu se mo hwese obi ba obi ba e dia na mo hwese ma de pakọ ne kwan so wura ha na wana e ba ba pa mo na mo ma ne ba ha wada dawo meburu ansa na obewura mu no ofiri aso akire ho a wo ba no kura no ya hwe odada so ode adwembo ne na ewura ha undru kwa na no kura no na ya yiwa firi mu dadada okay na sabie buru mo namfa mu no wura ha ba ho siesie mu ese ha ya mfa so made ne watch gold watch ntutue kom mo boyensa ana sabie buru nkosha atade bia keke se wo de ba da bi we nyankopon ya adom ochina yedi santehema yewura ne na wotwedei ahosu a wo de ba wontade hyem ni nyina ye hwe sabie buru nkotwetwe trousers ne da oto na de ne nam ha kire se wo ye de opeda bi wa mamra ni amane
Ti o si edi so. Se bi eburu se bi so wa go chain ni ade a oni bi nche yewura. Na wa kofa betoto nsa se o de be yi life. Enye life nti ne wa ha. Ye twetwa adwo ya to abese no. Ye ni abre. Eni dakoto mogem. Esi dan na se bi ye be ye ho hyerepe hyirin se de ye ni gidie bi ne ye da bi ye di ayure ho. Ye yura ho. Ti o se wo ba no, wo be chichi ye yure. E wo kwan so no nkoso. Na wo ba na fe na wo be ye ho sebi eso sebi ekronto ese wo na wo bi debi nti wo china ansa na wo betimi ewura mu mpo no wa hosuo wa hofasuo wa tadi hyem tuntum fe kama nya fe na wo fufuo bi ahye na tuntum bi si so debi ana mayo na sebi eburu trousers no mo hyehye no aha wo mfa trousers nhye mfa ma Yeah, she trouser ma. Oba bia nhye trousers emfa ma ha. Okay. Nti wo ba hu se bia wo ba no se bia buru wo ba mamre fie. Wo ba kro bia sante koto ini fie. Okay. Tinya sa tadi bia na wo de ba ha. Emayo na atwitwa ya wo amu ne hye skirt ntientia no. Enya sa abrai na de bebe fie ha. Na emum ubedi hu ni osiesie ohu wa front tuma wa hye watade do ntuma boso kama obi hu anya obi mpo ne beka na emom wankasa obehu se waduru bia bia se bia buru ntumi mfa atade bia enko Okay. ti mesre Ghana man wiase man nyina asante man ba bia asante koka bia Okay. ochina akonya ne da ho obia mra Okay. se bia buru abrafo ye hunahuna nipa ana yenchi nipa Okay. na emom wa hofasu a wo de beba no eno de ba mi hu se obrani bi ebe pamo afrim ana so obeyi obibi na emom se wo siesie ho kama na wo ba bia brani bi ameye ohwe Okay. yesen sha asomade emfa go chain to nsa ntutu kom wadi so na wo ba ebe bia kwan ama wo ba bia se so fa bia ye be kire wo amu wafa Okay. na yure ho a ye die no se bia buru wa be chechi ye yure timisere Ghana man wiase man asante man nyina se wo china Okay. odonfo dum ye ne a obia mra no mehwe die amamre ne amane esitie na da chinchirima no bisa ye ne a etumi aka bia ye den akire wo mu Wow. Nyame ya mo china mamre ni amane ba bi na ye hwe ni mo Mr. oda wo meburu amamre ne amane ye hwe ni mu die eye bebre Okay. eye bebre ahimfie ha ohini bia wasede a oye Okay. sabie buru sabie son ohini bia wo ne dwumadi a odie eza uchini ya no abase me ohini ntimaba Okay. ansa ne mpo ohini bi obi ho obeba no e wo bre sese oba Okay. ohini bi ho asabie buru oba ansa na kotoko hina ba ohini bi nso akotoko hina ba ansa no aba Oh, okay. nti ni nyina ye niema oba obehwe bi no wasua no ofamu aba na ochina bi obi bisawo eniema asabie buru se yewura numbi sei ekwa akura ye ya watumi aka bi e de akire nipa no ama na hu se oh ebre bi duri kotoko hima wi okwa akura ye di na wotweda ye kɔ ho no ye hunu se ukowura ni fie ho mpo a owurowuro na mu mpaboa ansa na watumi akokyea na nanom a wo matena se wenum nyina ye adesua de sononko a yesua ebra bibi se yesi nti yesre obia mra ma ehum obia enkasa me de mi yesei aha ye ni yimu ye nyi nipam ye nsa nipam obia wo kwanya se obabie na obehwe se de amamra ni amane esitie
ɛne na Ghana ma ya ehwe abusua saa na bɛkɔ so nyame ade wɔkyena ɔne o bibi ketewa bi apɛsɛ ɔkari twa to amem bi sɛ akwan da hɔ deɛ mepɛ sɛ meka de twa toɔ ne sɛ biribi sɛ esi a na nkɔfoɔ bi afa ho edi bɔne na ɔmu hunahuna nipa ɔkwan ahodoɔ bebree so sɛ bi eburu sɛ bi abrao sɛ yɛwura ma akwan a obia ntumi nya nneɛma bi a ɛte saa obia hwɛ so ɔmfa brafoɔ din ɛnkɔ hunahuna nkɔfoɔ fi sɛ yɛwura ɔyɛ asomdwe hene ɔyɛ nkabɔ mu wura nti deɛ yɛyɛ biara no sɛ bi eburu yɛni da hɔ yɛnhwɛ sɛ yɛkɔtiatia obi fa ahodie so timisrɛ obiara mmra ɔba bra asomdwe kwan so obiara nyɛ ɔhwee ehia dɔm ehia nipa fisɛ nipa na edin yɛ adeɛ na menhyira obi biara wotie yɛn meda mo ase adum konkori brani kofia du twumkum nipa die wo ba kopɛ onu ani na mo yɛ na asɛ sɛ wadaroma deɛ woyɛ ni sisi yɛ ɔdaw meburu adeɛ yɛ asɛ bi eburu ekura mi obi bebi sɛ na yɛ deɛ ɛyɛ abrafo yɛ sɛ kan a sɛ bi eburu sɛ bi ɛson ɛnka ne titi brenu mu no ne yɛ de kɔ ako na dede ya me de yɛ sɛ menua bi wɔ aha ne sɛ bi eburu aka ɔte dede ya ohu sɛ ne nua bi wɔ ha saa bra ne yɛmɔdin yɛmɔ obi din we na kasa kyerɛ yɛn ɔsɛ me wɔ ha o me wɔ ha o wow bra wow ɛno ne asɛm wɔ ɛka asɛm nti sɛ me wɔ ha sɛsie ama wo so ni sɛ me nua bi te saa dede na ɔbɛba sɛsie abɛbɛn me wow ɔte ba na menya bie mu ana kyɛ sɛ bibi bɔne ato me so ba te wo so ka ya na papa na ba obetwitwa gye on sɛ me bɔ mu no sɛ mo hwɛ me nwan wate nkanti ɔba saa na sɛ bi ebu amamra ne amane ne bi no etie saa na tie pepepe okay nana ya ba ko kyerɛ ne mfansi ya wadaroma okay mo pia dasie piafo abusuanti sanity na yɛn akasa ya wato ne bo ase akyerɛkyerɛ nsɛm no mu ɛde akyerɛ no wɔyɛ yɛhura santehene na afei na santehene ma ɛbrɛ ni n'ani abere pa ne da mogye mu a yɛ ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ nyame yɛ adom ɔkyena twɛdi ampo nyankropɔn ɛbɔ so ne asase de yɛn kwa kyerɛ ni a na santehene ma na ɔtweda no na santehene ma na ɔtweda no ɛbɛkɔ ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔ fie ha bugya wɛ hɔ ɛna na ahema na ɔtweda no ɛbɛkɔ so nti Ghana foɔ kyɛsɛ wiase ma nyina wɔne ɛwɔ akyikyiri bɛnkyɛ wɔ bi amra na ɔbɛka santehene ho na ahema na ɔtweda no bibia ɛnkɔ so asomdwe mu ha na yɛ sign book of condolence nti wɔn a fɛ akyikyiri bɛnkyɛ a wɔba no na ahema book of condolence no aha ɛne yɛ sign na ɔba yɛ siesie na ahema fo nyina ne yɛ wura fo ɛwɔ ha atwa nyinaa ahyia ɛna sɛbi wohwɛ ha nso a table yi bi si a asante frankaa ɛwɔ bonkum na ɛsan wɔ nifa na krataa wɔ hɔ a woba na watena ase na watwerɛ kamakama akonnwa no esi hɔ no yɛde tuntum na adura ho san sɛ asantema nyinaa ɛne yɛni abere nti na akonnwa no yɛde tuntum ɛna adura ho a ɛnyɛ asɛm ketewa no nti Ghanafoɔ nyinaa ɛmra na wɔmfa wɔdɔ ɛmɛbɔ wɔdɔ mu na korɔbea asante kɔtɔkɔhema na ama akonnwa du yi adɔm yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa na wɔtwe dadie no ɛnkɔ so ɛwɔ manhyia na bibia ɛnyɛ asomdwie medin ɛde kwabena wusu mpanyinfoɔ sɛ yɛ kwan na wasɛdeɛ yɛ a ɛbɛwie ɛwɔ yɛ aboboa na abusua ha na bɛrɛ yɛ kwan na yɛde dwumadie nyinaa asie kae sɛ obi trading enterprise ɛyɛ opoku buakye perfume house and boutique yɛ wɔ Kumasi South Central so ɛna ɛsɔ yɛ asene ɛma yɛde dwumadie brɛ nti wopɛ perfume papa wopɛ atade papa ntoma papa afei mpaboa papa mesrɛ wo ma ho yɛ ha ne kɔ Kumasi South Central so junction na ɛkɔgye bi na bibia ɛnkɔ yie ɛmfama medin sɛ mɛde kaka ne kwabena wusu kɔ so a By Grace TV GH. Bye bye.